Genesis ti aduanan miensa. Na ekom no mu ye den wo asase no so. Na wo wie aduane a odi firi Misraim bae no die no. Won eja ka kire won se, monsan koto aduane kakra mra yen. Na Yuda ka kire no se, oberema no hye yen kete se monua no nka mo ho a mo mehunu manim. Na se wore ma yen nua ne yen akwa ene ye besane akoto aduane abrewo. Na se wore ma no nkwa a ene yere nsane nko ho. Efiri se oberema no ka kire yen se monua no nka mo ho a mo mehunu manim. Na Israel se, adenti na mo ye me boni seye se mo ka kire oberema no se mo wo nua bie. Na wo se, bisa na oberema no bisa yen ye ne ye na busua ho asem se mo agada so te ase ana wo nua bi ana. Die obisa ye yiara na yebu aye yenim se obeka kire yen se momfa mo nua mra ana. Na Yuda ka kire naja Israel se, ma abofa no ne menko na yensim nko na ye ne wo ne yen ma atenase na ye ngu medi ne ho agina mu me nsem na hwehwe no se manfa no ma amrewo a megina wani ma ene ma ye obone da nyina se ya ntwentwene a ankase se yakwa abampre nu. Na won eja Israel ka kire won se etisa ene amunyo ye momfa asasi su aduapa nwuma die mu na momfa ayeyede nkoma oberema no achinchiniro kakra ne ewo kakra ohwam ne krobo nkatie ne soro no aba na momfa dwetɛ foforo nkura ne dwetɛ a wɔdane maamu wɔ mu nkotokuro ano no munkura nsanko ebia ɛyɛ anifaso na momfa mu nua no na monsim nsanko oberema no nkyɛn na onyankopɔn twedi ampɔn ma oberema no hu mu mɔbɔ na onya mu nua no ne Benjamin mamo na me die me mafiri me nsa na wafiri me nsa. Na marima no fa ayeyede no na wofa adwetɛ ho kurae ne Benjamin na wosɔre sane kɔ Misraim kogina Yosef anim. Na Yosef hunu Benjamin se ɔka won ho no ɔka kyerɛ ne fie panin se, fa nipa yi kofie na kummu asiesie na nipa yi ne me rebedidi awie. Na obarima no yɔ sɛdeɛ Yosef kae no. Na obarima no de nipa no kɔ Yosef fie. Na nipa no suro sɛ ɔde wɔn akɔ Yosef fie. Na wɔse, Beta esane keka ye nkotokuo mu kane no ntina ɔde ye na aba ha yi. Na wabɛtoa yen ato ahyɛ yen so afa yen ne yemfurumu ayenkoa. Na wɔtwepini Yosef fie panin no ne no kasae wɔ efie no pono ano sɛ, Owura ye pa wo kyɛw yesane ba ha kane beto aduane na yekoduru asoye na yesane yen kotoku ano no na hwɛ na yen nyina dwetɛ hyehyɛ yen kotoku ano yen dwetɛ sɛdeɛ wɔkare ye no pɛ na yekura de asane aba nso yekura dwetɛ foforo aba de rebeto aduane. Yenim oneku a ode yen dwetɛ no hyehyɛ yen kotoku no mu. Na ɔse, asomdwe nka mo munsuro mo Nyankopɔn ne mo agya Nyankopɔn ama mo nkotokuo mu ademude mo dwetɛ no ka me nsa. Na oyi Simeon brɛ wɔn. Na obarima no de nipa no hyɛ ne Yosef fie. Na ɔma wɔn nsuo hohoro wɔn nan ho. Na ɔma wɔn furumu aduane. Na osiesie ayɛdeɛ no twɛn ba Yosef ba awigyina no. Efiri sɛ na wate sɛ wɔrebedidi hɔ. Na Yosef ba fie no wɔde ayɛdeɛ a okura no kɔ ɛdan mu kɔmaa no. Na ɔkɔtɔɔ fam wɔ n'anim. Na obisaa wɔn sɛ wɔn ho yɛ anaa. Na ɔse, mo agya akɔkora a moka ne ho asɛm ne ho yɛ anaa ɔda so te ase anaa. Na wɔse, Wakoa yen agya no ho yɛ ɔda so te ase. Na ɔbobɔ wɔn mu ase kotoo no. Na ɔmaa n'ani so hunu ne nua Benjamin oniba no ɔkaa sɛ, mo nua kuma a moka me ne ho asɛm no ni anaa. Na ɔse, Onyankopɔn nom wo me ba. Na Yosef yɛɛ no ntɛm efiri sɛ na ne yam hyehye no ma ne nua no. Na ɔrehwehwɛ baabi akosu. Na ɔhyɛ ne pia mu kosu wɔ hɔ. Na ɔhohoro n'anim na ofiri adi. Na ɔhyɛ ne ho so kaa sɛ, momfa aduane mesisi hɔ. Na ɔde ne deɛ sii fa. Na ɔde wɔn deɛ sisii fa. Na ɔde Misrifo a wɔne no redidi no deɛ sisii fa. Efiri sɛ
Misrifoɔ ne Hebrifoɔ ntumi ne di, na Misrifoɔ kyi. Na ɔbɛtenatena n'anim, ɔpanin sɛdeɛ ne panin teɛ, ne akumaa sɛdeɛ n'akumaa teɛ. Na ɛyɛ nnipa no nyinaa nwanwa, na ɔgyegyee aduane no firi n'anim brɛɛ wɔn.